Samuel ngoma tosumienu ti dunwatwe. Na David kan edom a waka no ho no. Na wode mpempem so asafohene ne ohaha so asafohene sisi won so. Na David ja edom no kwan de abupan miensam biako hye Joab nsa. Na wode biako hye Seruia ba Abisai Joab nua nsa. Na wode biako hye Gat ni Itai nsa. Na ohene ka kire edom no se, "Fre na menso mene mori free akro." Na edom no ka se, "Mfiri nko na se dwane na ye dwane a wore nwene yen ho. Na se ye mu fa totɔ nso a wore nwene yen ho. Na wote se ye mu mpimdu. Na enti eye se wo free kro no mu dibu ayen." Na ohene ka kire won se, "De eye wo mo ani so no meyo." Na ohene gina kro pono no nkyɛn. Na edom no nyina Fredi ohaha ne mpempem so. Na ohene hye Joab ne Abisai ne Itai se, "Mone abrante Absalom no ni no bre mame." Na ohene rehye asafohene nyina Absalom ho no ɔman no nyina te. Na edom no Fredi kɔ wuram kɔhyia Israel. Na ɔko edom no Efrem kwayem. Na ɔka Israel edom no gui David nko ananim. Na ekum kɛse ba hɔ da no nipa mpem aduonu. Na ɛhɔ kon no trɛ asase no nyina ani. Na edom no mu wɔna wowu kwaye no mu dɔɔso sene wɔna wowu nkrante ano da no. Na Absalom hyia David nko a nso na Absalom te afurumu pɔnkɔ so. Na afurumu pɔnkɔ no de ne fa odupɔn kɛse bi man kusu ase. Na ne tiri kɔko a odupɔn no mu ma no sensane ɔsoro ne fam ntem. Na afurumu pɔnkɔ a ɔwɔ n'ase no sene kɔe. Na ɔbarima bi kohuni. Na ɔkɔka kyerɛ Joab sɛ, "Hwɛ, makohunu Absalom sɛ ɔsane odupɔn bi soɔ." Na Joab ka kyerɛ ɔbarima a ɔka kyerɛ no ne sɛ, "Hwɛ, uhunu no. Adenti no wa mmɔ no anhwe fam hɔ. Na anka mema wo dwetɛ du ni abosoɔ." Na ɔbarima no ka kyerɛ Joab sɛ, "Sɛ wokare dwetɛ apem gu me nsam pa a, merentene me nsa menka ɔhene ba no. Na yɛn asomu na ɔhene hyɛɛ wo ne Abisai ne Itai sɛ, mohwɛ yie obiara biara abrante Absalom no ho. Anaasɛ sanka mitwa ne kra ho nkontompo a, nso asɛm biara nhunta ɔhene. Wo deɛ, anka wobɛpa machi agyina akyiri." Na Joab ka sɛ, "Merentwentwa me nan ase w'anim sa." Na wɔfa mpɛmɛ miɛnsa kurae. Na wɔde kɔwɔ Absalom akoma mu bere a wɔda so yɛ anikan odupɔn no mu. Na mmeranteɛ du a wokura Joab akode atwa Absalom ho hyiae. Na ɔbobɔɔ no kum no. Ɛna Joab hyɛ ne totorobɛnto. Na edom no nyinaa san firi Israel akyi. Na Joab sanka edom no. Na woyi Absalom de no to kwaye mu hɔ, amana kɛseɛ bi mu. Na ɔboaboa aboɔkuo kɛseɛ pa ano gu ne so. Na Israel nyinaa dwane kokɔɔ wɔn ntomadan mu. Nso Absalom te aseɛ no, osinka yɛdum bi a ɛwɔ ɔhene bonhwa mu fae. Na ɔse, "Minni ɔbabarima a ɔde no bɛkae me din." Na ɔde ne din to odum no. Na wɔfrɛ no Absalom sɛnkyerɛnneɛ de besi nnɛ. Ɛna Sadok ba Ahimaas ka sɛ, "Ma mentu mmirika menkɔbɔ ɔhene kaseɛ pa yi, sɛ Awurade abu n'atɛn n'atamfo ho." Na Joab ka kyerɛ no sɛ, "Ɛnyɛ wo na wobɛyɛ kaseɛbɔni nnɛ. Dabi na yɛ kaseɛbɔni. Na nnɛ deɛ nkɔbɔ kaseɛ, na ɔhene ba atɔ." Na Joab ka kyerɛ Kusini no sɛ, "Kɔ na kɔka deɛ wahunu kyerɛ ɔhene." Na Kusini no kotoo Joab, na ɔfaa mmirika. Ɛna Sadok ba Ahimaas kɔɔ so ka kyerɛ Joab bio sɛ, "Ɛyɛ dɛn ara a, ma me nso mentu mmirika minni Kusni no akyi." Na Joab se, "Me ba, adɛn nti na wode bɛtu mmirika yi? Ɛnyɛ kaseɛ a ɛbɛma biribi afiri mu ama woɔ." Na ɔse, "Ɛyɛ dɛn ara a metu mmirika." Na ɔka kyerɛ no sɛ, "Tuɛ." Ɛna Ahimaas tu mmirika fa nsunua kwan so kosane Kusini no ho. Na David ti kuro no apono mmienu no ntam. Na ɔwɛmfoɔ no kɔɔ kuro pono no atifi, ɔfasuo no so. Na ɔma n'ani so hwɛe, na hwɛ, ɔbarima bi nko ara de mmirika reba. Na ɔwɛmfoɔ no teɛ mu ka kyerɛ ɔhene. Na ɔhene ka sɛ, "Sɛ ɛyɛ ɔno nko a, na kaseɛ bi wɔ n'anomu." Na ɔde bara, na opinkyɛe. Na ɔwɛmfoɔ no hunu ɔbarima foforɔ sɛ ɔde mmirika reba. Na ɔwɛmfoɔ no teɛ mu kyerɛ ɔpono no hwɛfoɔ no sɛ, "Hwɛ ɔbarima foforɔ sɛ ɔde mmirika reba." Na ɔhene se, "Ɔno nso yɛ kaseɛbɔni." Na ɔwɛmfoɔ no ka sɛ, "Me deɛ mihunu odikanfoɔ no mmirikatuo sɛ ɛte sɛ Sadok ba Ahimaas mmirikatuo."
Na ɔhene se, onipa pa nie, na ɔde kaseɛ pa reba. Na Ahimaas teɛ mu ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, asomdwie. Na ɔkotoo ɔhene de n'anim butuu fam, na ɔkaa sɛ, nhyira nka Awurade wo Nyankopɔn a wɔn nipa a ɔma wo nsa so tia me wura ɔhene no ahyɛ wo nsa. Na ɔhene kaa sɛ, Abranteɛ Absalom ho yɛ anaa? Na Ahimaas se, Joab resoma ɔhene akoa bi ne wakoa no. Mihunu kitikiti kɛseɛ bi, na minim adekodeɛ. Na ɔhene se, Sene gyina ha. Na ɔsene kogyina hɔ. Na hwɛ, Kusni no bae. Na Kusni no kaa sɛ, me wura ɔhene tie kaseɛ. Sɛ Awurade abu atɛn ama wo nnɛ, wɔn a ɔsɔre tie awoɔ no nyinaa ho. Na ɔhene ka kyerɛɛ Kusni no sɛ, Abranteɛ Absalom ho yɛ anaa? Na Kusni no se, Ma me wura ɔhene atamfo, de wɔn a ɔsɔre tie awoɔ, ɛpɛ wo bɔne no nyinaa nyɛ sɛ abranteɛ no. Na ɔhene ho popoe. Na ɔforo kɔɔ kuropɔn so pie mu, na osui. Na ɔrekorɔ no, sɛ ɔkaa nie, Me ba Absalom, me ba Absalom. Ɛkaa me nko a anka mesii w'anan mu wui. Absalom, me ba.